media. Solely, I'll be cheerful for me and say that Panabine and what Sicadiama you for. And only years and the Abua and the affair. Mean trying to you and 4 hours and Sicadiama buying cry. 1 year and a wolf attaching. That's why they are coming in and over $600 million. I'm with about the academy. So, that will be a politics and something. The infantry, maybe if you approach on Neighbor Street about the sea, or chimney moon, and you have to be about the two. Until you get me in 30 of the castle, you are in the one day, a young fast one. The young, she said, Daffo, one day, and no, and one also on Bennett. The decline, and one out kind. Me Jinaha in Simi Boom Castle, or my Jaton, or Mobile. Name the Amati, any Biaman, HSA, or Mubuswa, or Moya, she said. The Jane and one river, Ama, or Sasha, or Sasha. Now, I'm saying, Dana, I buy and make Hansi, says I am Kofu, said, Sabi, pure tampon of the tower office. Now, one more. This is a invoice. Near their room. Now, proof and nephew room about. And some only today won't be beer on the way. And meeting a bar said, regional director, be in the bar, or kind, or buy some good wrong by a Mr. Baby. Against our dear Jumano, the Yano, that was all for any sign. I will see beer. She said, be our person or Yano, I am for. Oh, dear assassin, they do me beer, or down the mine for. So, yes, Anna. Almost said some catastrophe. A mood Yaku, and I also that I know. For the best say, Saibia Banana, the Dios, Omudia, Madame Makia. Only as in you say, a quite by the Visa say, and Andra, and Amudia, and Amunia say, the year here, with your father, Joe, we said, as I see you, Papa Semessia, we know my Messia. On best say, the boo Yamano, and he said, until one way you know, a person is who have a movie and we need to have it. And no any answer say, it is all maybe not be free her, be an uncle for Ghana, and on the Babylon, Kuku, a cost of saying, I hear a contraband, and the very moment Kuku let me and which it be any who you want on the back. Visa. Say, Bayas has no lesson about. Said they are not together and some many activity a buy and look at it in the picture. Intermediate, you are meeting me at camp. I shall bore who see us and GT said, and cat are not beside and check the rabbit religion. I'm a Sasha, say, I'm so much as I shall see. I feel so, and I say, you say, you come by and they can send me for one. If you give one to money, and as I see, if you are Hankasano, mining activity into who move machine be say that. Now I'm crying with one now, what do we need to say? I see it. And I'm home and some they can't be. The way now will try over background machine, whom you do her. And no, I say you do vision on what's the point. I'm so my point. I'm from four. I'm from four. Change so now, this is your record of region. And I don't know. Yeah, but I see pine. You do a man from Muso. And granted, I don't talk about what time like will come over the car. Oh, yes, a question one in the years. Debbie. A crowd question, a good baby now, was your friend. Almost I show bands of some money. Because you will on your because you're full. Because you're full. Intiama, Bemua get to a Kuran, a bed chin, and the old Bona, or Dumunangas and Cassandras of travel at the trouble and discipline. Or Bunangas and Moman and this to tell. Until you imagine I echo, you do have one or two one, so what do you and you know, I said, a stigma dear, a wild round. When I move machine, the Albion said, a man, I was a woman, the guy who went in answer. In general, machines in the son, and I'm one so or move by the free now of the mean that
msana mu nyina timi aba bedu na me adoma na yɛtumi ayɛ adwuma ba sɛ UN ɛyɛ organization bi a aha yɛ wɔ a yɛkasa sɛ meka kyerɛw sɛ ɔmo wɔ ntae ɛbɛyɛ ɔmo ha yɛti ɔmo nim deɛ ɛkɔ so nyinaa because site wɔ sisi ayɛ no kasa drone nam hɔ ɛna ɔmo nyanteɛ no a sɛ machine baako aba bedu ha nti ɔmo monitor no nyinaa kyɛ sɛ ebia ne aba ha yɛ before Ghana for the asonso ɔde yɛde nkan ne excavator ɛbɛ ebia ne yɛ kɔ akoto fam sɛ yɛbɛ kata so nso ɔmo te hɔ no ɔmo hwɛ bibia wɔte hɔ a ne afrɛ sɛ masa ɛnyɛ no ne yɛka sɛ bɛyɛ nti no na ɛwɔ sɛ yɛma machine yɛ de ɛkɔ site hɔ nti mebaeɛ no mea medu ha na meka kyerɛ ne sɛ ebisa ntɛ nana ɔno so nana mba bɛhwehwɛ sɛ yɛmmra nam so ɛyɛ den a wɔ sɛ nkɔyi apayɛ wɔ hɔ ansa adwuma no yɛbɛhyɛ ase a yɛde biribi bɛbɔ fam a yɛde abɔ fam nti ɛnyɛ de yɛbɛtumi de machine no adu site hɔ a yɛmma ahemfie na mpanyinfoɔ anaasɛ deɛ odi ɔman no ɛfiri sɛ ɛyi anim yɛbɛkɔ akɔgyina hɔ asrɛ kwan na ansa na machine no ayɛ adwuma nti yɛde yɛn yɛbɛba nti ɔka nam so sa nti yɛwɔ hɔ na wotwa mu koraa mema hu wode moto no bɛtwa mu no sɛ metwa m'ani na mehu sɛ nnipa no twa mu kyian but sɛ memahu sɛ ɛwɔ a nti wokɔ ansa na so na nampo na ɛkɔ nam so ɛne yɛ machine no mu nkɔda hɔ na yɛdi n'akyi nneɛma hu ne prɛko nti na yɛ adeɛ a me ankasa mede ka hyɛ wɔbɔ sɛ ansa na yɛbɛyɛ adwuma no yɛbɛba na mmom yɛbaeɛ no nti a memfa no sɛ yɛde wii koraa ba no wɔnkyehene daseberɛ ɛkɔbaa sɛ ne ho bɛdii adwuma no mu na masisi a mentwantoa ɔno na adwuma no abɛhyɛ me nsa fakɛsi a ɔboa yɛ ame ayɛ adwuma no nti ɔno hyɛ sɛ ɔno ankasa nkɔbɛba na waba abɛkyea nti wodi kan asoma akyi so ho ama mammerɛ a ne kaa sɛ yɛbɛba abɛyɛ no ɔbɛyɛ no ɔhen kwan so nti na yɛakɔyɛ sɛbesɛbe ɔhen akyidifoɔ anaasɛ nkɔlaa yɛwɔ ahemfie deɛ yɛntimi nnya no sɛdeɛ apanim bɛyɛ no but ɛdi kan sɛ yɛbɛkɔ akɔbɔ mfa yɛwɔ hɔ na adwuma no ahyɛ aseɛ deɛ ɔma ho kwan sɛ yɛmfa wei ne yɛbɛyɛ ɔno ankasa ɛso no na waba sɛ fie ada no ɔno ankasa da sɛ bɛ no ankasa mpo yɛbɛba ɔno ha na ɛwɔ sɛ yɛbɔ wɔ amanneɛ ansa na ɛbia bisa bɛdu wɔ mu a ɔhu sɛ saa no ɛdɛma no nti yɛpapa yi a ɔte ha yi ɔno ɔyɛ da sɛ bɛ ma atɔ he ɛwɔ w'akyi Bafo ya oche. Wale yini na na ko ba yo hin so e se pani o han se yo so ne di abrache nti I say o yo hin so bra no agro na se ra ni ni bi bi o se ni di ma na ye bi ama ne di o ko nti na asema o ko nti jamu mamento ana sɛ kɔnjɔ ma na kuma ɛntɔfo kora na asɛm bi yɛ m'akyi ebi akɔkɔ so Yo, Jame. Yɛde mpanyinfoɔ ma dɔrɔ ma sɛnea medi kankan baabi adeɛ da na ɔfa nso ɛna bi nso mpanyinfoɔ no ɛni bebree na Jame ɛni tena ɛni na nea kan sɛ nsɛm a wɔkan nyinaa te kasa biara no ne kyerɛ na asɛm biara nso no wokyerɛ mu a na nipa tena ase nea na mente aseɛ no ɛyɛ ɛno a nso no yɛfrɛ a flɛ na wɔfa no firi sɛ asɛm a mobaa no wanka hensɛm nanso yɛyɛ sɛ mode machine abɛduru no deɛ ɛhene aba mu na nipa to ate na meka yɛ so mobile mochia na me ho opani nse obiara na chia na no ngyina hɔ no hwɛ no nsa no sɛ na nti na me yi na ɛm de sɛ wa wei na kyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ amato na ɛyɛ ina yi mu na yɛ hwɛ nti na me kasa me yɛ sɛ ɔbɛ
baabi a mahoɔden ɛkɔduru nti mpanimfoɔ bi bɛbisa ahemfo kyinyɛ ebi de bi akyi yɛreka ni yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom a mɛtumi aka but yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ a mɛtumi nka ɛfiri sɛ biribiara mu no mpanimfoɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ so kuro yi mu deɛ ɛne sɛ yɛne yɛbɛkyekyere kuro yi mu sɛ ɛne ɛyɛ kuro a nti yɛka nso a nso yɛamoto mu no a yɛ sɛ asase wura ɛyɛ ɔkyɛhene a ɔyɛ nyinaa yɛwura nokwasɛm ni biribiara ni a yɛntumi biribiara ni a ɔno no ɔkasa a yɛnni ano ɔsɛ wo kasa a yɛnni ano nanso ne papa mu batwa ate ase ɛfiri sɛ yɛn nyinaa nso no timamufoɔ nti na yɛwɔ hɔ sɛ yɛwɔ nneɛma bi akɔ so wɔ twɛp ase mekasa wɔ nanso mpɛntɛm ɛpɛ sɛ yɛn nyinaa tete yɛn ho ase wɔ no bi nneɛma bi kɔ so wɔ twɛp ase twɛp ase abusuafo yi na wɔsi bɔ ebisa bi na afei ama mmamuwaa ne kuromanfoɔ ne bi akɔtɔ bi ne so abɔ no ho sɛ asɛm bi wɔ hɔnom a yɛn mpanimfoɔ deɛ ɛbɛka te yɛn ho ase na kuromanfoɔ no timamufoɔ no ɛno nti na meka saa ayɛ tenten sɛ awɔ koraa no memeni asase a medɔ so so wɔ nanso mɛka ma kuroman ɛfiri sɛ me na meyɛ wo ma so so wɔ nti ɔpani sɛnea waka no a mate aseɛ no mentoa makasa ɔsɛ wo mnato ahene wɔ ha di sɛnea wokaa sɛ ɔsɛ wo ayi kyɛsone sɛ ɔwerɛ no toto ne ma no no bɛfia dɛ ɔbɛba ha no nti menkasa nkɔ akyi sɛnea moaka no ɔwɔ ha deɛ a mɛhwɛ na snap na mode baeɛ no mede ama no sɛ ɛne ɔnnue no mu na menyi chairman ɛne ɔpani nka ho na monkɔ na monkɔyi apaeɛ na start ɛno akyi no nkurɔfoɔ no asɛm na mɔka no bɛhwɛ anim sɛ biribiara bɛyɛ kampate na yɛyɛ nkratasɛm no yɛnka asɛm bebree deɛ panyin aka no yɛbɛsrɛ no ɔyɛ ade no de aboa me aboa de wo fie aboa kuro nyinaa nti dwuma kɛseɛ a wɔdi wɔ adeɛ no ho no papa no sɛbesɛbe biribi nti na waka no kasafo bi saa na nanka no koma nkyɛn deɛ ɔkaeɛ na bɛyɛ dwuma a mɛtumi adi ɔpɛ bɔhyɛ no so anasɛm asɛm a ɔkae no so ne daseberɛ na ntoa ne sɛ asɛm titiriw nti wɔne gu so wɔdi ho dwuma a yɛmpɛ sɛ yɛbɛka nsɛm no akɔkyi nti nana deɛ wofrɛ yɛ atitiriw koraa bɛgyina saa deɛ no so ne ɛnuhu sɛ gyina saa because wohu adeɛ no waka ɔmfa ma bi nti na woba deɛ ɛtɔ so kyɛsi media wokan ahemfo asɛm bi a ma bɛbaa ne sɛn na wotoro mu sɛ sɛ wɔkwane sɛ yɛma wɔn baabi a kɔndada nti ma fa baa hɔ no no ɔn sɛ ɛdan a wɔbɛdam nti ɔno kora mpo na ɔbɛgye wɔn de wɔn so sɛ do so tutu nti nipa dan ne bi ɛdɛm mpo pani kɛseɛ baa wɔ sɛ ɔno ɛhia self contained nti sika nti wɔn bisa bɛn na ka wɔn nyinaa akɔ ɛna nnura a paaki no so deɛ no na ɛnyɛ wɔn adwene sɛ okoyi adwene so ɔwɔ nti wɔn ka sɛ ɔn de machine ba ase a sɛ sɛbɛtɛ bi ne hɔ a wɔsane aba se a ayɛ sɛ ebi a nana bɛha adwene ebi a bushi kɔ ade asɛm foforɔ abɛɛ nti wɔnyina hɔ na wɔnyi machine no na mmamuwa no a sɛbisɛbi ɔyɛ ne oduro no ɛba a ɛneɛ papa ne ɔnu kasa nso kasa kasa tie bebree ɛkɔ wɔn so papa wɔn ne nana srɛw bebree aha mɔmu amane mmienu kyɛnsofoɔ amanfo aha na ɛbɛ adwuma no so the same thing eti maame kɔ gyina baabi gu bɔɔl ne nsa sei ɛhwɛ wɔn dii nti akyire no ɛna mpanyinfoɔ deɛ wɔn nim wɔhwɛ ade afa agorɔ die so saa police time a biribi atoto ni a machine yi ada kɔn baabi eti na ɛnyɛ wɔn papaayɛ sɛ ɔman no dwa padeɛ na wɔn bɛto yɛ no wɔn ne sɛɛ no ɛna ɛtɔ so mmienu nso baabi a nana kyerɛ sɛ yɛn kɔyɛ wɔn papa yɛ ani na ɔse machine ntumi ntrake nkɔ nsa ama ntrake nkɔ nsa ama ntɔpɛni dwuma sara se ɛbɔ ama deɛ deɛ ma no ɛkwan no so wɔ baabi na sɛ ɔde ɔman no hɔ na na sɛ bɔ ɔba mfi a akyea me bɛhu baabi a
yɛkɔ wɔn baako tena no bi asomdwa aba eti ne mu eguo no bi de nim pɛsɛsɛ na deɛ wɔn ba sɛ wɔn bɛsɛ wɔn afɔ adeɛ anaasɛ wɔn ni mpanyinfoɔ ba bɛtwe daeɛ ba ne yie mu no ade no wotwe ahoma wɔ so ne sɛ maa yɛ ana bibi kuta ɛna ɔno n'akyi obi wɔ hɔ ne n'akyi obi wɔ hɔ na n'akyi na anaka kasa mbɛ ɛbɛ de pa ɔsɛ wɔn ɔwɔ deɛ ɔyɛ kokodu saa na obiara nso te abrabɔ obiara te wɔ wiase ebi sɛ na sɛdeɛ osi abɔ hɔ no ne gyi di sɛ deɛ mate ne deɛ mahu pɛni kɛseɛ tie aduamu no a onipa ɔbɛyɛ dwuma nkyɛn na nanka na kɔmɔtɔ deɛ ɔhwɛ biara ne nsa bɛka wɔ saa nhyehyɛeɛ no ho a ɛnkyɛ nti medi ma no ɛsi yie no mede nana ase ne kyerɛ mu nso a wakyerɛ ne yɛmfa nfo mene biribi ɛto because you put close so and for you what that when I unsu is as the near the into other room the brewer Miss Mel make our wash no ya pie na ya to us it asam na wo kan asam na wo kan se na poni bia nso no asam bia ya kasam kyerɛ na wa de mu asam na wo kan Ndika. Si a mese onko ya sene asabia. Ese wo yi nse o mhwe. A chisono sene run ka ma ni mu di mu. Ndiko yi yin na en ben fo ana san bi. Na so no wa ba ha. Ba tu ben fo bi so ha. Ana bi o so. Ansan so ni aha ma ma mre. Sɛ yɛn mpanyinfoɔ no wɔwɔ deɛ nanso yɛso turu biara ho nti ebi ka kyame na mpɔtɔrɔ n'asɛn nea waka snap no wɔ nkɔ nkɔbɔ mpaeɛ no wɔ nkɔ na asase no kɛkasa na nkɔ starte bi. na sɛ yɛrɛ na Well,